Nyamsum wani da so na de ni de bro ni panyina Sompa ba bebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba bebe sunima Abo nonsia SOMPA 106.5 FM Accra Suni Ghana de share yemamu nyina chi emama kwaba ebredu so sensama hodo ayensa so no pay say ye kase bo a edikan ye de besom wefri atena ye kase mu ewo enkran dome Watermelon Street eho ena yebutu onye yenko na ye fa kase bo ni bi na no pay SOMPA 93.1 ewo Kumasi ayiko 100.9 to Kumasi hono mo a Adam for Pa Radio ewo Paris France wo mo so fa bi SOMPA 101.1 eno ewo takra de SOMPA 103.3 Techiman SOMPA 106.1 Sunyan 98.9 Enkranza 90.7 Doma 101.3 SOMPA Krono Asaranso na Doma 100.7 womonso FB ewo ahinkuru honom decoder no so okọ babia FM stations ne wa SOMPA FM ubehunu yen ewo ho Kingdom 106.1 ewo Mankasim Emfifi mantem womoso eto nsem ne bi ewo empotam ho ye stream live ewo Facebook and YouTube Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube no so SOMPA FM live Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi anopay edwadifo nyina etie kase bono ebi www.sompaonline.com ehonso ya trotron nsem ne bi abetimi akono akokenkan bie na enioma nyina timi akonkan ye de aseda ema nana kojoje company limited ko ba sempremo wono na de dansie ho ne mapa ba adwaman so kone kwaje wodie na entimi mwaye patontina 74 ya de bi abeda so ache na tete wo unya T74 ne bi na no no ebebo yi sanyare wono nyina de afiri ho 21st clinic new woman na yesiateka originators ne expert for yade ne ko na yenye ho adwuma enfama Leicester Company Limited woman na de yas toothpaste ene ne brush aba no pay say yeseso ye white na yenum ateka ma ne ye kasa ko ahoden mu a na eye yas toothpaste ene ne brush nyumakoi adaroma ensama hodo a yede na ma no pay ne ebedi mu akoti ne bi ene say pania wono na da na epoano wo se Womano ye kwayenim na yesi yenyinta so a womo ebekutamu pa sitiano eye mabunu na afemba no na kwampono pe na ode ato apono so ye de ba no pe Ghana de hye mienu atro adesreden kratai bia komo mampani mahama efa ensama hudo bi asantemantam soafo Dr. Frank Amwakohene dia todwa emunsem ye de nam afi adehye wono mo Ashimangwa biaja na tifi omra se badwani owura Frank yeboa ana se bre nyame dom na womane ntafere wa mo nsaka bia woman kro no ya no mahweni yi Yedobeko ahafuano Southwest Mensino Emuna Education Director ya wo hono enedi atudwa se sa local language no a ye bohunde wuro se ye mfa nkyere nkodade ewo school mu no wono wo faso ye pasanse ebetimi aboa abo yamamre ho ban pani na we nasara coordinator say wo sanso kra pre ewa hafuano Southwest ho say NPP for emfa meye chairman honorable Abdul Tofik Momin was say eye we wo kan kire Ghana mampani any intimidation MPP members no Abushia we ne nsema hodo bi amanone de ka ho Russia ensema hodo ya efri hono mo ebanso ye de ne nyina beka ho na kasebo no edimu ede amawo midin ede AGYA ASARE anopei mene triple man AGYA APPIAH APAM DADAA
afe ensem no nenchire munie abusua agye konyo bitina so yi wasom o so data ne siso a SOMPA 106.5 FM Accra na wache na afe wunu abi nso enya bi National Entrepreneurship and Innovation Program ene etwa ne tia efra na nepo no pani a woda no eye yewre rekaje na wono ene de to domo a wono mu hyiai ewo amansan hye mudi a wo mo de asempapa no ebekwa ama Ghana de hye ni nyina ehunu bi ASEARE Stakeholders Forum ase no wo sei wo man no ba bia yesi no se de kane na bi ka se yatan ne kona no yesi yinta so a pema ye pema koyanim na sa nyini na ye nyini no wo man ne ntumi nyini abra emabu na wo mu na ema no yeja wo no makiri sei sa nyini na etoso mienu a wo mu nyini no eye mabu no ene ma no so na eduru na eno nso na beboa ma wo man no se ye pa ye ho a ye betumi ehu yasene mu ye ne se ho nti entrepreneur enwuman wo mo anu abi papa de basa de be na emabunu no ebetumi enye biaye enti yewra Erika Jay wono ene pani a wotua no sankomo ya wo mo bono na de wogina ya namu enkra ha ana femra so badwafie international and national reporter a new groom in town one BITMISE na say frawa ne kura wo mo na na oponchecheku no wogina se wo fa bi mai Young Africa Innovates, which was brought in by the UNDP. To this end, NEIP is fully committed in delivering DLI 3 and 4 on the YESCO project by implementing 3 critical programs. Firstly, we will provide structured incubation and training, offering modern business development and entrepreneurship services. Training that moves youth on and women MSMEs from the informal status into the mainstream formalized scalable businesses. Secondly, we provide strategic skills, training and equipping the youth with digital tools and connecting youth and women on digital businesses with seasoned industry experts to ensure their long-term survival. And thirdly, we are creating path for business-to-business innovative ideas. So the Honorable Minister and my good brother Abbas Noridi, NEIP, we are willing to cooperate with you for you to get the deliverables, and it's a promise. Thank you very much. Penia wono ene tia National Entrepreneurship and Innovation Program nepo nano yewra Erika Jay ena wobona na oponchejeku amani ese ye toa kase bono so ewo ensemfoforo emuna Ghana de hye mienu Barbara Chum ena Jennifer Owusu womo atro de sredin krata de friend of petition bi akomo mampani His Excellency John Dramani Mahama ne nyina no efa ensema hodo bi asantemantem so afo Dr. Frank Amakohene wokokeka ye ya eno no na eyensem a woto de amane kane National Youth Authority penyinipa be de akira na woda no akosua manu na womu kiremu SSA semi womadika akora boso ama gender activists ahodo bi de womo nsama beto so bese enne se ye kasei womo nte se aban atu ho na mo se bia Dr. Frank Amakohene kura ye twinanim ye kananim ana ye kanati kwa mana kwa kopa akoso manu chew se ade a woka ye no enya de se etwa yiye kura na afa kwan mu opanyino da so te ne office ya wodi no dwuma sa asante mantem to afo nti petition ya womo de ya by June 9 date ne woso na womo kiremu ese womo de yakwa koma executive secretary ewo atena ye kasiem ho se wonje na ebi ento mampani John Dramani Mahama se section 6 Presidential Code of Conduct any ethics 2025 for aban no womu tintimu ye no eyade se etia se ebi asoani bi anase government appointee bi ebekwa koda suba boni bi edi ti said ye Dr. Frank Amakohene wokoye ye no na ne nyina ene sei wokyeremu se amanyosemi ya womu ye eno an womu ye ene MPP for to mandisi for an womu so to bia mo ntie yade a ekoso ewo mai emu nanso amanyosem ne ye ya sebe esase ye di nidie ne adwene nyansa ye de eto ho wontimi nkasa bia amanyosem nti no ade bia betimi agu obi ani mu ase ana ebetietie obi fa ahodie so no wo sore ya na woka enano no wo se Dr. Bawumia wo posti ni video bia na ne picture bia wo mo animate no na akwa yesese bia koda bia obo pampese ne ade ase woni gu papa ne hu fi ni nanimu asene ne no so da bi amanyosem ne de ye wo limit na wo hwe Dr. Bawumia ba bia wo ye adwuma ye duru panyini a wote sei ni de bata ne ho ene ne track record wo mai emu asabe
enya manyosem anko bia bi ntimi nsore keke enko keka nsem enye niema bi etesa mfa ngu opani no ho fi enti akoso manu ye se wo betia Dr. Frank Amoakohene na watwe na adwene si so se saade na wokoye ye no enye na akoso manu response a wode ma sa post na Dr. ye no en wo sa be responde ye wo be responde ye no ade nchi ye nso ese ye ka ho asam ye sere mumanimu a en wo ko kire se akoso akuma ade wo kondo ana en wo mso da bi doctor sa response ya wode mai de eye sexual harassment ena eko edi etia akoso manu enti no esese wo baba no wo be pacho na wo pull down sa post no na anya bi kura no wodi ni dia esafata e mama me no besie na yete wo maimu wo monte se Dr. Frank Amoakohene abepacho anampo se watu na mo bi yete se nunti en wo mde sa petition na komo mampani John Dramani Mahama se ida se wo betia minister na mana be ye de esafata ada se wo bepam na mana kwa akotena baabi sanse ye obi ma so anka bai na akro no anka sankwa resign enti ne ho sem na two citizens Barbara Chum ene Jennifer Owusu womatro ede akoma omampani John Dramani Mahama ene asantema mu ha ena busua anopai yebutuo na moma remfi se ewose uchu dudu no na wo sanso anom dudu no de obi anim se ye T74 abefo kwan so de esie wo munti FDA stamp no etim se bam se nombi ekobaje se sempremo kase yebo no eno na anopai yade ema wo firi so mpafi awte yenka akirichiri ene abencheye ba bedu ne nsa no na nsemi firi ba na we de adehya won mo atwema nwa biaja na tifin afam no e wa santemamu ya wo mra se badwani ono abo Frank yeboa ena SDA College of Health a ewo barekese wo mo etiriye waja wo mo sugu empanimfo so ano suno ono abo anim etoi enti wo mo nso ho haw se wo mo te barekese pa e ho na asanteman su kase nyina wo mo no adifiri na wo mo no de wo mbe no maye haw e de ama wo mo mfi aba besene koni no bre wakwa akọ kama pa de ama wo mo a eno ya asase duru be mu nsi a wo mo san so de atam kase yesi so ibi e de ma wo mo enti wo mo pa ho ntoma no wo chese we nya no nko wo ho se sabio wo ntoma esu a wasem so na hwe atwoma ne nwa biaja na oso no sede ne ntoma eso ne ba bi te sa amache bare mo ene ebra ne mme ahodo health centers no ne hawo ahodo wo ho eso de delivery bus kokko ho nyina wo de akọ ena afi wa ye nsu ya ma wo mo ne mu ade ba ko no obesere se maintenance culture Ghana ha ya ade a se be ni ebesiesie ni ye wura Frank yeboa ne nsemuni I said, yeah, health director. And I said, director, no, I can't over that love. I never told my name as I'm and I thought, what's the equipment? And the check compound, the war, now, Matibari, if you want, and a sample, I guess, as the necessary college or come on all the time. If you want a sample, check compound, the war, a brat, as I call mom, all the equipment. Nothing. So the commission omo ba pavilion for mam ko we yan be go better and I feel say see bafu e ma omo a electoral e ma omo a obi su e branch kompa and ya be wi o ba kase ha e direct omo da no so na enunu ehia se be renovation ma omo and ya be renovation ma omo na penti da ka ho and I feel so ya san abromo so me projector and I'm on laptops so 5 plus other equipment the account abroad mo ha na you dey waiting na e ba ha na the mechanic say laptop e ba ye de ba se mfanya adwuma na mfamwa ya de hwe ho sem kwa twemo ba hwe laptop so nyina san ka ho na ewie na mama Beatrice Donko wono na si health college no wo manemu na oda honorable asese
no kwasem ne se ene ye da sonko ne ani agye paye ne se ne ntimi gina me principal Dr. Yvonne Esiedu any management na nem da Honorable Frank yebo asepe ye ne team no kwasem pa ne se ye ba ha na nsuo ho asem den nyame ye yadom ema hive fo ebeye boho mai na akwako hia se benya polytank ese a ebetimi a supply nsuo no Honorable ye to ye nsafre no kwasem ni wodi osia yoya ene ye ku polytank akrakaya na Honorable ene dia abrayen bigidi ye pass ebeboa emansuo ho hawa ye wo no school ha no esoate na yenimie se nkomo bebre nso ne adie ewo yade sredi ahodo a ye pese oye maye yenimie pass ontwetwe na no ya no enwo fo mesan se ne ye sre no waye ede na kire se ye ka bibi fofa onye ne ye kan se onyankopon hia no enna pamfo ni enkomoi wone ba bedu ene di ewo barekese ye kai wo se anopa no nsia kasebo ewo sompa 106.5 FM akraso ni na kojoje si company limited adawroma ena yete babie na adansie ho ne mapade eho ena ne nyina ewo efri nadwa so ebesen koka plywood say ya building wire cement edisi dan eye iron rods na de na enchense de bodan so obu ho no de bia no complain na chense ya mekoto ye ena 1 year pe ena 2 years pe ne swapa wan koto ewo na kojoje si company limited wo sanse wo no ne chense no eye papa quality pa ena ne bo no so wo fam obu ho no ma project bi a wo sikura material pese wo use no won sheda anye hye obi na aka gu na so so wo use we ye beboa wo kone kwaji nimde no wo expert ne ho ukwa bisa no wo be kire free of charge ya wo ntua bibia wo wi a na ne ma wato no nyina so wasanse sagu ehyen mo na wo de akwa akogya wo wo mpe we opede yen enkran kuma se Ghana half na ba bia tokro bia mu eyade se ubenya na kojeje si company limited na so ye baako ewo honom na wakwakwaje wadansi ho ene ma fre 0204 355040 0204 na Leicester Company Limited womo na ede ya toothpaste ene ne brush aba edwaman so we eya posen papa pa ya ye kanfo ede ama wo yenim se brands ne de bebre ena ewo edwaman so nanso de dimu eye correct no eye ya toothpaste ene ne brush wo use a eyade se boss ne ho ban obu ho no a wotwi ne sia na mojaba wo de ekotraye ya toothpaste ene ne brush no na oba bedi adanse se ye kaka anase niema bi na hyehye wo se no ase ebe yiyi ne nyina e de afiriwa mu wanu mate kama obu ho no aka se kasa na ne confidence kura wo form sanse wonim se pampan ye firi na mu ba na enye anopai use ya toothpaste ene ne brush na ebedi wasam ama baby etonto san ye manyina supermarket shopping malls ahodo adwaman so kwa ubenya bia to enkranfo be frɛ 0501619588 0501619588 na kumasefo nso afrɛ 0501390338 0501390338 na wodem siatica yade no na atete wacha hefa na wode yakɔ ya wachinchin a wonya ayaresa mepacho wonya ntraye 21st clinic womo na eye siatica expert na nkasa womo ena ekofa siatica ho aduro de ba Ghana ha emo manfo nyina so etwa asane di womo achi enti ye kan researchers ne ye kan patients ne dia eye 21st clinic enti u pains na efri usisi achi asane e de ba woto asia de kɔ wonan ase no mepacho eye siatica yade ena eye wo saa eba ne saa kora wotena sia wo besori na akwakoye problem e de amawo enti entina ho emma siatica yade no emma mebubu ngu dem wa bra 21st clinic e wo honom na nyare bebre nyarewa bebre ne ye ho adwuma e wo 21st clinic nemum de Ghana fo atintim so ja Ghana fo ene wo boss aya de kro no wa ne akere okwan se ko 21st clinic no eye siatica mepacho enkran ye Central Hill Runabout eho ena obehunu yen signboard kese pa esi ho enya yira kwan tema ye Roman Catholic asori no echi ho no mo a Kaswa New Market obom kwan no so eho na obehunu ye Kumase ye ne SOMPA 93.1 ena ewo dan kro no amu ewo Enwan overseas sunyan ye ne Regional Hospital First Gate ne die nim Hyetechiman Old GN Bank building no emu eho ena ewo Enkranza ye Ben Children's Park takwa
opposite Roman store Stakra de Fiekuma number 9 taxi station ye wo brekum ye wo go so ye wo boase number obe fre 21st clinic wo so 0540311311 0540311311 me pacho tontina 74 mixture eno ena ye kanfo ede amaw anopai eye edura yaye ni se ensuo ne ede agutoa mu ene akava ho kama enti mu amompa aduro no enye nwono wonya bi na abobo anyare wa bi te say hepatitis B ni C asthma obi abowa 5 years ni wonim ba bi ye woni free wo treatia enko me pacho ko petonti na 74 ni bi obi wo ho ane na se tata akwa wabra wonya hye wo se menya hye na me na nyina honhono eye tontina 74 menstrual pain ena etete wo se ye kidney ho how prostate enlargement unya bi na no mabua ebusi immune system no tinyare amabobo yi enya de se betime nya onipadua no edi sokra FDA fo tintima de atom se eye wo ma kwada nufu wafa yafunu ana wuni mfihye dumie no 12 years a me pacho hunu doctor ansa na wanum sa dro bi o kan si drug lane pharmacies herbal shops be eton ro bi a obenya bi ato for 0246 073498 0246 073498 and 0501628931 nyumekoi adaroma ye dane ye ho semani tetemienu bi pe ye ba ye beto akase bonu so TV AGYA APPIAH AGYA APPIAH pabusuan ye damwase ye to akase bono eso mensi kwankyerefo a woda homasua ano ewa hafo no southwest eye Owura Justin Kwasi Gboto na wode ato dwa ya wo kire mu se local languages a empenifo ebo ho amane se nka ye fa nkyere nkoda de ntichu pa free kindergarten ekosi primary 3 no ade se wono so wogitum se betimi aboye pa na bogana ya mamre ne ya mane afei ye culture no eno na ekire se ye Ghana fo ebetimi aboa abo ho ban pa woni ya mane boni Ebenezer Owusu ansa enedi nkomo no kirikire mu se enkoda totofe wasa ne de dodo no a wo ba school ne kura na aka borofo no a wonte wokase do you understand wasi yes motias ye wasi no sa na chese ni nyina no ye ade a enkoda no wo mo challenges e wo sa ade no nti enkoda te se kindergarten akosi primary 3 de anka ye de Ghana ye local language se twi ne anwono ne ne keke ho no e kire wo ma ade a anka ebetimi aboa ama wo mo nte ase no akoyiye pa very best ye free program bi nala learning ningira by program learning say na ye de ye kasa shase ye kire nkora na de from KG sa kopim class 3 na gashisha program no say wo mu ane de brofu bi ewurewura mu kakran ketenkete sa kopim class 3 sakoda na fi lower primary class 3 echo class 4 or transitional class 4 na ya shase de brofu ni wurem bebre na sankoda na ye de o mu di sa adwuma ni nyina ya de da ho recorded da ho a dedi wo education sector said sankoda ni nyina nya very good control our language so omo literacy level ni is so high say sa batch no kra no o de brofu to a obekan o de twiti wo obekan atwo bibia kama we eye Owura Justin Kwasi Gboto wono na ye district director of education ewo Afano southwest enwachi Owura Fred J Mensa wo ye district director ya wono so da art and culture ano ewo mensinu emu editu just Ghana yakofa amahudu obi so culture ana amamre ene ye pese chinchine atwan ye de wura enkoda kon ewo mayi mu na wono so de wogiri sese ye dane ne yemani a eno so nke betimi aboa yepa Serve for Casemono or say cultural education, nurturing and preserving Ghanaian values. I hear when they say, I'm a man who named Yanase Adishia, Yade Bo, Neo, entity, Yamanian Yamambre Hobay, they are cra, so they be a becow, na Enera, and Edaso.
no krese area de amana basa ne se ene no yama abrofo ne yoye abrofo suba no awuraye na se Ghana for pentim 2.0 ye kwa ne kofa akwasi buroni ne amanfofo so amane no aba bi wuraye de mu ye ni agye ho che ye de no hu ye de ne se ya bosonsom anase nya de pepe eno na ye ka ho asem se anase na mo efo se ye de no ya yera ama hoho de mu na ebeji hini ewo ye ha masa se ye de ne ya nkora anase ye ne nye ho ye pa abrofo de no anasa ma hodo so de no eche ye de ne so ene ya yekotie ye eye Owura Fred Ejei Mensa wono ene ye Afwano Southwest District Director of Arts and Culture woni yamani boni Ebenezer Owusu ansa ene di sankomu enti sankomo no mu a wo mo ka ngomo suemu de no ena kane Nasara coordinator Edma NPP de ye friend say Zongo chairman no ene say wayi ne tikura ewa Afwano Southwest ho say sonoma no nto abama no wo meye chairman honorable traffic Abdul Mumi no say enema bi ikoso ene say ye kire say ye nkire ye hu nyina a yakofa abrofo de abai no sabio wano wasen a untimi ni di interest oja nanso sa kabimamin ka bi pa obi kasa na wo ka ne kasa bo ahye eno nso etiamra enema bi ikoso a wo ka de akire Ghana mampani sa de MPP fo kasa no wo cheche wo mugumu no ne nye ho kra ye MPP4 de ye yufu esase mra na ye free soje mamuam eba civilian rule enso MPP4 ma ya gene ananso ne kukudro kwanso amansesa ebam entise sa na ema we me se MPP4 nyina nkran se obia kan kumantum yem obia fa kukudro na ntone party ye flag bearer Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia ni so di hunu a wo se oba Ghana tumpon oba Ghana yeye oba Ghana koso uhwe ya sectors ni nyina no a se Atitia Pansan, the education sector, and yet the health sector, and yet a big sector, and yet but Pia Basa. Or not to name some Yunan Cresse, Munya Botre, and Kuninde away in 2028 in the day. Ghana for whom a member of one end is for Ebu. And you was in no the ja at the Ghana for way Eddie Adances at 2028 was no an echo stiano, but me and Yasum, and no one some and no Busafe ye quamanone. Amanone honsem no yewura US ni Japan wo mun tempe say wo mun so ka wo mun tam na ba nkire ho sentampe homa wo mun hwese bambose mebetimi agina paye na eno achi North Korea fo wo mu nuclear weaponization no entimi nkonkotra po ntimi ma wo mu hye so na wo betimi ajojojo ano eno anti na America ni abere asesei na ni esa Iran fo achi no na eno na wo se enkomo na wo die ni nyina no Russia di kan ka so afa North Korea de ne nuclear weapons no wo mu je akire de akura ache enti ma obi amfa wo mu adwene nkoho nanso nya de wo betie Russia esanso wo betumi aye wo mu krokro de dwa krokro wo mu awo so na no akoja wo mu subunani enti wo mu ade wo mu hwene hwiehwie mu ase wo mbete sa tuduro no bi pampan wo mu ahye so na enche bia no wo mu hu se China mampani Xi Jinping Asia North Korea for nanso nkoma wo mu di ye bia no wa mosa nuclear weapon no so eno di adanse se ebia eno no wo mu ese de wo yiwani intira nanso America ni Japan se beye na wiase nyina so ebejo na wo kina wo bi da wo betimi adenti no wo mu de ebesisia test ba bia bi wo bia no wo mu de wo na sipe ebeje pawo na je pawo nso a sompa ena beboso ediama wo abusuan ye de kase bono asi ensema hodo ye de baaye no na de edimu akotene bi ense Ghana de hyemienu atwa de seden krata komo mampani John Dramani Mahama se Dr. Frank Amoakoheni a wo ya asantemantem so afọ akokeka nsem bi ede afa akosua manu ehun kane National Youth Authority Deputy Chief Executive ho a wo mu se sexual harassment enti eseso mampani etia no anase we no every na konya so say Ghana economy no wo ma ekuta wo mo betumi a drive pa eye ti say de ye kan fufu no ma no ene mabunu no ne no na epopani ye rarikaje aboso a kire so mpakasi ye do ko Afwano Southwest mensin no mu se
kwankyerɛfo a wɔda ahomasua ano de ato dwa sɛ local dialect no Ghana yankasa yɛkasa yɛka no anka ɛbɛyɛ no ne yɛmfa nkyerɛ nkɔdaa de ɛfiri kindergarten ekosi primary 3 natimi aboa ama wɔn nte aseɛ ho nsɛm no agyina yie ɛno ɛbɛma yɛhunu sɛ asa no korɛ yɛnto sɛ bi ɛna honorable Abdul Traffic Mumin sɛ saa asɛm no korɛ yɛnto sɛ bi ho na ebi kɔka na yɛkye wɔ mu enti wɔn de wɔka kyerɛ mampani sɛ wɔn ntumi mfa wei ehunahuna aprenken nsɛm yɛde aseda no ɛma na Kojoji Company Limited ɛkɔba sempremo ɛno no na yɛde aseda no bi nso ɛma Leicester yɛ de Yas toothpaste ɛne ne brush abɛ dwaman so tontina 74 ɛyɛ dudo papa bi ne nom na mu amu apomde ho nsɛm ntimi nyina yie 21st clinic ɛna ɛde sciatica expert and originators okɔ hɔ no mu sciatica yadeɛ no wɔn betu aseɛ sɛ wa ɛde ama Sompa 93.1 ɛfa kasebo bi ɛwɔ Kumase Sompa takwata krade techiman sonya nkranza doma Kingdom for Fabi ewa 106.1 Mankesim Doma 100.7 and so FB ewa honum uko Facebook YouTube bia yeshumi live Emma wonso utimi enya imunfa so say bia wantimi entia no pay na wa miss out on the news no a me pacho uko www.sompaonline.com ubetimi akọ na ensema yede ba no pay no wakọ no wakọ kenkan bi yenom a yebesom mo AGYA ASARE enemy ding mene triple AGYA APPIAH APAM DADAA